basani mau na de atwam de zio from so bi ba na se mau ni ba be ma ne basani ba zio ba wo kunu kula no da ye nyina ifre zio tinye ayabusuya ketwa kula da ye ne mau ntam zio se mau ni to na basahini ni ho a ensie zio ko ye na de katani bommu ba zio ansa na ye sie mau ni Yada mu nyina asesa da ne da mu kan ho nenne ni kasam ne enyigisem a yede baba somo no aye aman mienu a kane no na wo mu doye kese eye aduanafo mienu aye basaman ene kumuman kane no ne nei ene da chi nyina se de no mu sitie kane no eno enana na owusu sechi otoso miensa se bi wo ze ka aduana gya no asa ede asomu bi mu se ye ka basaman ewo se bi eye bodomantam mu na bojemu ni amane mu ne de ne nua prakope ene barima kumo eno nti se de na kane ne sitie no eneni ne mpo no sa na tie se basaman mahene sebi so krakwa de di kan bebo na mane anansa sebi ye bese no eye kumo barima kumo ehene eno mu di kan bebo na mane ansa na mane kwanso no wode kete ene abomu akọ ansa na sebi so sebi nyado ye be ya mane bia wo akira yaye na afenso so sebi ne doti yi no wa fiti na kwanto tenten ase kumo ne kwohwe akire ema sebi yekura basaman ehene sanso na amane yekwanso no nso no se barima kumo enso so krakwa basaman ne kobo na amane na sebi amane yekwanso no nso wamfa ketane abomu amma sebi akwantu tenten na barima kumo ebetu no sebi wokwa enko ena afenso amane yekwanso sanse na wodowo muntemo ne ntino se kane no se kasa se obi kofo obeyire a obaye bema etuene tinsa waye ne ho ade a se bi waye eyere enyempena wade asam ne yeken ye ka wade abusua se bi yetu so nsa no sa wade no se bema oba bi man ho kwan wayere eman ho kwan ma bema bi ne kwada na enye ne kunu a amane kwanso nsempanyisi sinkunya na se ye ka na yesiesi awade ne nyina yesiesi awade ne wi a de yaka akire no bema wokofa obi yire no ye na yefre ebu a bema ne pe no ekunu ne pe no eno na sabi woje sa bema no nenso so na modo ene nhihye ya na eda basaman ene kumo ntemo ne ntino se kumo ni bema ekofa sabi eye basani ya yawa na basa ni ya yawa no ye oba bema ne ntimi nge na yefre sanso so ena se basani nso befa kuma woni ba se bia wa no so a ono so be ba no so ntimi nya na yefre eye sa na da won entamu de to so bio no so no anam so munyina ye aduana ne ntino eye odo ne nkabo mu no mode etie na mum bibi na besanka mu ena ma sa ado ne nyina ye den etekoye nanso na na owusu sechi otoso emiensa wo ye basaman hene fofura waba wose ba waba ide sede nana nanom anansapa nananum twato ho no ada basaman ene kumo ntemu no ejana no wose be kanso mu ama aduana gya no adare kese pa mo do no so aye kese eno ntiso oba ya ne nantese nyina aye boko sede odo no sitie kane no eno no wose ba be kanso mu eno ntina na owusu sechi otoso bensa wone natena nkonya ene ne basaman ade hye ena wo mbe pi mu ewo barima safotwene bo akodua na hemfie ewo kumu a omude odo ebebo domo mumie nkote na no wusu sechi otoso miensa ebra wo ba ne nua na aso no obesra ne nua wo domo no wosidi na mane wosibo na mane efai mumie nkote mra
aduanafo if mamba ko pe Zio. na titimre no Zio. enne kora wo ho yintwae Zio. se basani kumawu nna de atwam de Zio. mfomso bi ba na se kumawu ni ba be ma ne basani ba Zio. ba wo kunu kura no da ye nyina efe Zio. tinye ayabusia ketwa kura eda ye ne kumawu ntam Zio. se kumawu ni to na basahene ni ho a ensie Zio. o ye na de katane bommu ba Zio. ansa na yesie kumawu ni so to na se basa kumawu ni mfa basahene to na kumawu ni nyi nipa mfa katane bommu ma ya ensie Zio. ti abakosama eda ho a ye won krata ma mabeto Zio. ti nana suma bisaji sabe ko no suma nchiri Zio. nana basahene nana ye jama na be ye sa mamre ni nyina Zio. ti nana bae no amene ne koshia house no man chia na kwa na chi wote o minia minia na chinywashi bi ba CD for me me kasa pa na me no sorry here am say yes history repeat itself and who say yes Bruni say blood is thicker than the water Zio. na who say sam moja no ayi no ho adi ampa Zio. kuma woni basa de yeti ha ntiti kwa na yemfra kuma na yemfra mpimasu Zio. ansa na kuma wo yede ebeba ye no de nti meso me dana nasi se sabe kuma wo akonya na to ye no manfo obi asa medical doctor Zio. na okuduru national nso so as a vice president ya or represent ya Santamai na na so mu na ni mo dakro na ma na ye ni abe na se ye hia ye kuma wo hine wo tutu mani sa me na mampon ne bompata Zio. tinanse me frɛ na mfa me kɔ na me fi sɛ omunu me namba na nti da wo frɛ me na mani agye pa nti na ba ya ba na edie Zio. ye be hye abusua no mu kana pa ne nyinaa yɛ ɔdɔ yɛ ka aduana ne yɛ ka aman no a ne nyinaa yɛ bako aduanani ne nuane aduanani ekona ne nuane konani sanso na so na ne nuane aso nani ɛna oyukuni ne nuane oyukuni eno nti ne nyinaa yɛ bako abusuaku no ɛyɛ nson ayɛ kyemu ɛyɛ nwɔtwe ya yɛ ka bako bɔ mu ma ne yɛ nson no ne nyinaa ɛyɛ saa na ɛte ɛyɛ ɔdɔ ne ɔdɔ na deda da yɛ nyinaa yɛ ntɛmu ɛno ne ka ho bi ma wɔ man ne yɛ ɔman na sɛ yi ne nyinaa firi hɔ no na sɛ de mpapa mu ne anibrɛ ɛne anyeme nti ɛnyɛ ɛde ba mu a ɛno ne ma yɛ sɛ yɛ nyinaa yɛ bako aduanani ɔwɔ asante ne nuane aduanani ɔwɔ bono ne nuane aduanani asɛbi ɔwɔ akuapem ne nuane aduanani a wɔwɔ sɛbi son sɛbi nyado wɔwɔ mfante sanso na ne nua ɛne aduanani a sɛbi wɔwɔ akwamu ɛnyɛ brunko na dokronko ne nyinara ɛyɛ bako ɛne nti ɔdɔ ɛne nkabomu ɛna da yɛ tena se a yɛka ho asɛm saa na nananom dudua a wɔn man na yɛ nkabom kane wɔn kɔko a obi hɛ na sɛ kon no so sen no a wafrɛ ne nuanom aba bɛka ho na wɔn ɛtena se wɔ wɔdom enyam papa mu medin ede maame fozi otwede mpo nyankopon ya adoma yebehia bomiehwa na mo pa eye aduanafo yi basa mahene woni berema kumahu wo ma sha ase wo motuyi na aduanafo maka wo mobu no eni won waka ne bi nso yensuan famfiri ho esanse wodo ene ya ade nyina yebehia makram